Memwakwa bene so medidi afia amankwa tamaklo health tips wa Adom TV bedwam na wachi mu nkombo na ye mede pa me yehwe so nso usua de tie wo de nyame adom awo awie ai yentie ma ye mamma no ne ntime mmoa ye nyina ye hunu ne ma seya conditions bebre we mu nyina no ebeba form ye kwaware a ye behunu ne a ye kwaware no ti aware no ye wura mu asa no nyame adom keke ennafu de check sa blood group on ni nua nka yiri nyina ye ncheke ye to so ahwe treatment e wo hemophilia mo oba padan na te nedwam ye to so enenso ye mo akwaba ye na se ye hwe treatment a modema hemophilia yo so bi wo hemophilia na hemophilia na ye wo ma horo miensa sa ejina sa factor 13 no factor bako 13 ni awuni no na ye de ama wo type because treatment no oni say specific nti ye test na e ma ye hu se wo number 8 na wuni bi ye hu se number 9 na wuni bi na say number 11 na wuni bi so obi ni number 8 na ye say ono type A hemophilia A obi ni 9 na ye say hemophilia B no obi ni number 11 na ye say hemophilia C but the common pa ye hemophilia A na B na to so na C nti treatment na specific nti yes a factor no na wuni bi anaso obi wo bi a ne de no endorso nti no se nipa ni pra na oba ye test ni ehu se wo 8 ni na wuni bi a ensesa nya se nda wuni 8 ade chance wunda bi sa neti ti nipa no pra ye de ne ba artificial way sa natural ade no na broni afa no wa ye na artificial way into oba factors na ye adwuma te se lada metia number 1 so na me de afo number 2 ha ti afo akodu ha nam se 8 ni na se eni wa ento aso bi ti za nkofo no omo moja na ntu se yo ba bibia de betu so bi e be fo moja ni na betimi afiri ni mu aba enti se opra ana moja no ye moja ye hu ana de egu aposo na nipa ne ba na yamano edro no nti yama wa artificial form na ye de ba akoma wa nya se kwa afebo de bi ye de ma we bi di ebi a donhwe dumienu wo mu ebi so timi di donhwe eduanan wotwe 48 hours e wo ni nyina agina so nti ye de ma we bi wo ha obehia treatment no ba ako mienu na ye de na to so ne de ma na edro ne de mom ne bo e de pa se we hu penicillin to asa na ndro ne te penicillin to aketo ba akosa na ye te say $100 ai nti obetimi praba bu a enimenim na ebu etimi ma no bu a miensa nine eno na $400-500 se ebe ye obi operation na sometimes etimi ma na ebu a 10,000 nti dodo no nti wo ya na say $10,000 no na wo ko no na anya mencha ade no ye nye eduro ni free etu nti yehu so wo yare na ye wokuo Ghana Hemophilia Society ene ye wo wiase nyina ekuo aye from World Federation of Hemophilia omo so ne enam ne enye eduro ni free na abesi Ghana Hemophilia Society se ne be obi a wo yare ni bi no ebenye bi nti enye eduro betimi akoto wo drugstore na eduro ne ye twero ba akoma wa na wo ba no behia mensa no $300 and dollar yesen nti e ba na ye mawa na ye hwe se wo behia ba akwa na mienu nda mienu ana mensa na ye de treat you ti eno ye wo kwan a upra na ye de ama ti eno ye kwan ti so obi 8 ni no ni a oba eduro no ye be fa 8 de no na ye de ama se 9 na wuni a eno sa ti ndro no engu drugstore ene engu hospital nkete so ti Ghana ye wo treatment center kese emienu e wo kolebu ena konfa no che ebe nti tamalefo be de nti ne ye ne se omo fie chire no eba no ye trainee and doctor for ne nurse for na hospital na o teben no na okwa ne ama ne kakra ti se ne ba kwa ni pra won fa ne fita malema emma kuma se o de ne ko hwa na doctor for ne ne kasa ye be tro mu kwan ye mfa so a o de be ma be duro ne de ne na me ka no ne bo e de ti no ye kwan ba ko ne se wu pra ne de ama afa ye kwan ba ko so ye hwe o mo ne se ye mpese epra no ebeba because omo kotodwe no se nyunugum ebi wo ha kotodwe no time koa ntimi pa no ntimi ntina kotodwe entire ne na ne nsa no akase nti akra ne tu so pe ende ye wo bi a ende na wotwe bia no ye be wo no mpremsa ana mpre $100 there no ai
enti ya de be wo no eno saa no de bia e ma saa de ne dodo woni mu se ne be ya wo mpra wow ti eno saa ne de mo de no na sem na no de ye fancy ha pa o chena nyame ya adom a wadaro maka ye ho na ye nto so na ye prevent ye ho na ye mano ye mfo manko ha what see mu aseda ye endpoint homeopathic clinic dia the number ni 0244867068 0244867068 o chena nkwa ho den ho a ebesehia